asɛm na ɔbɛka kyerɛ kuro no ɔbɛka asɛm na wie saa de no saa nkra no ɔbɛka wie no ɛwɔ sɛ wo saa de aboa no yɛ den ɛkɔ sɛ ɔmo ahwɛ na aboa wɔ ewu ɛtena fie no owu ewu bɛsi kuro no sɛ ɔmo pew sɛ ɔmo mpew mpanimfoɔ no da kuro n'ano no ɛne abusua no a saa bɛrima no firi mu no ɔmo nyɛ very careful. Abusia kasa gist na me ma o gist what I say gist we dey NC media pe na wo be hu no enti samre yi biewani yen waso hwɛ saa video we ekosi ewie so yen subscribe the moment so subscribe to the channel no na bibia etimi atodin ye the story bi say tumu a be bibia wo bia wo sabeka story no na wetimi adwane feed no ye say papa bi ayira papa be na ayira oyira awen okoye de na oyira aye ye o video ni nyina wa ha ni ahemfo naka ni akromu ho konfo naka ni papa na oyira na kasa aka no ni o video ni nyina wa ha mebo akyerew na mema onchechemu kakra won say so ko village okay ye fan say enkrampo ye wo da bi wo ha ye fan kɔ epo which is Tuesday benada ko other villages nso a ye wo da bi wo ho a ye fan kɔ afuom ebi die ye Tuesday ebi die Friday ebi die Sunday which is akwesede okobono region ho no makru bi ho ye fa ho kato awo Brekum East papa bi a wodi 70 years minim se na wo so ahonhom na wokumu ahwew na o so tradition akonfo I don't know o se okofa aduane o se okodo se okoye dan o obi anim unim se Sunday ayi akwesede yen kɔ afuom papa yi se mi de makɔ afuom papa no ye frɛ no kwaku afuye na ɔkɔ afuom akwesede okoya wamba asembe na esi ahwa na amanfo atisi nwrem se ye kɔhwehwɛ papa yi ye kɔhwehwɛ papa yi a ye hu papa no on the second day na papa yi a ba fie ye bisa papa ya amane eja fie o fi hin na eba o kɔ he ede na to na ara na wa mafie mi wo video no ha o de ye tie anu ye papa no de ba yo no yenkɔ hwɛ video no Bema bese 10 years a pima funu many opposite nti opie no one dey anka hwe ba bese 33 seconds yemi hu ya ne se maame kokko tentene eno so pie funu ba opie no ya se mo ka tere me se wo waso e den pa hon me ma dwen se nka me mesori na nka me ne oka no mama ni mo ai ma hu review ti ma hu review no ne a chire mi hu ya ne se me wo deep forest na mi wo ba bia me wo forest bia me ho ba bia ti ene de ma hu review until said Nora be 7 me hu say ma be pie kukufu bi na abusia na unu the interesting part of the story no so all be fie no one man sa keke o one man sa pan so wa wati explanation ono amane a ono aboye ye ni hobi ono nkwa na okoy no ko hu na de na wa beka na oba no interestingly no okura achichide aye friend tortoise achichide ni ya chichire ho ye di nwure bi achichire ho na minim se achichide no se okọ afuom odon no hu yi ono onya yi se akola na o chemu na de ma no se mamene na de ma no se ofi forest mu hoba eno hu yi no fa yi I don't know e wa achichide no video no wa ha o de hwa achichide no de ni ade na wo de achichire ho ni minim se mame no se akola no se eye ofi hoba no hu yi I don't know I can't tell. Mintimi confirm it. Na sa chide we asem yi. Okonfo wo krum ho akasa fa ho. Na dia ebetimi dia ba. Consequences ebetimi dia ba busua no. Papa na busua no. Anasa kro no ase oman no. Anye Ghana like kro no kato ho kro no. Consequences ebetimi dia brom no. Oho konfo edi ni nyina atodwa. Na before ebetie konfo no voice no. Yentie krom ho hene. A eye nana
Amiyaw Jesse Date yinti de ono so ekan owo ba bia odo katoa oyi na dwuma okatoa e wo wura ngoro e hu se nye yen ni ye kan ye kai no wantie ne de nye ne ko fa bae ni abaro no eti ye fa fie so akanti bia se o hwiye e wo ni fie da kato ni fie da adwuma ye ene niema e da ha e mwo kro na na no aboso no ye hwini ye me ko firi ye me kasa se na kantete no ye wo Kristo so ni ye wo nana no so amamre wo ho eti nana no amamre no o bla chichiro mu kuro no mo ni ma chiwade a e ka kuro no a e ma kuro no nyede en ko so kuro bia wo na amamre ana nana no ka no se eyampa ekru bia ho na mamre ekru bia ne ni o believe ekru bia awo ne tradition a eye omudi so se oye Kristo ni se oye hwan kru bia awo na mamre enti se kwasida ye nkwafuom a sa kwasida no oye Kristo ni kra na ye se unkwafuom sa aneti awo babia na krum ho komfo a o krum ho nana Kwame ababio nana Kwame ababio so de nsam bia tudwa na yenkotie ni o video mienu yenkotie fe ya okafa eye ansemo esi ye aka emfa omujai fiada ewura mukro wo kro no ehyabre ne fiada fiada mu nsamanfo nyina sɔre nti adentire fiada na ahohom no nyina ba fie aba bedidie no saa fiada na wo so ko wura makwa ya adwuma nti me tu omfo saa de ya ba no mo nka jo se enye omo na koba enjemfo obi ho eye kro no nyina asɛm na abeto ho no kro na da ho no nyina asɛm enye papa free no nkwa na nya me ababi a metie kra menya bi because dwadi a me di no awosam mama ni kofo mu yi na bibi ba ehwe esi ano ntem eti ma empanifo na edi akire no enye na emfa ne tra nkogina tuba tre konfo bi ama ne nkanze bi mu kama bo ne tunjure ba bi badness se what conference am okan ye o se eho efiada ene ye akru no da enu na aho abosom ne eye emu abosom ene nsamanfo ene ahohom nyina sorry eba enti eye den na ya hye se me ye nkwafuom na wo de wo se chenchen fuom ena wo bokọ da de no ye nkọhwe ne second video na ye nhwe de a okan consequences ni nyema ebe ba kru no so ene amamre bi ewo mu bia no omu yi na abo ano omo san de ne ko sanse obi ba ene ye de na soma no de na ba fi ye ba kire eya asem no be ka kire ekru no obeka asem na wie saa de no saa nkra no obeka wie no wo se wo saa de abo ano ye den eko timba ya amamre ba bi bia na odu ya no wo se sika wo yira ya no eho na wo se eja abo ano ama abo ano saa ko so ma hwe na abo we etra fie no wu ewo be sikru no so omo pew so omo mpew empanifo na da korona no no ene ebusua na saa be ma ne firi mu no omo nya very careful e wa abo na ba fie no sabo no wu nse besi was atishiriye enema bi asa wo tifie na atishiriye ba fie a ebi eduabo se wo tifie na atishiriye ba fie a ebi wo ho na abrabo a wo bo no wo pre ntem enema bi a wo ye no emlikatuo eti esuo na aboso no ti beka jo se nya abotre na de sa kobrebre ne wo ye no brafom ne ko ne brebrebre sa abo atishiriye obedu cause sa wo to bo ase bobra na puntu efe mo ba se atishiriye eba wo fie ana se sa kwen wo de fa so de ba ye no two se omo de man na du fa ka ho a straightforward ga ya kom omo man du fa nana Kwame ababio so ede betu dwa no wa kyerɛnkyerɛn semu se atijide na papa no de ba fie ho no eye obi ba ene yasoma no ede papa no aba fie kisa hyehyede no ene elidi papa no ede na aba fie enye saa nka papa no ontimi mbedu fie enti obi ba na ede asoma papa no ede na aba fie enti
se wapa abewie na adwuma de a se ombomode a na mo sade akyekide no aya se obi ba no ekoma ne wura na anye saa o tra ho na omokohwe konfobone bi anasa konfotrofo bi na ose o eri anya hwe munya setwide mo fa no koto ofikyire baabi no no abekọ na se owu a ene mo a mu jejeleje ensem abeto nketewa nti abusua samre bomone asa subscribe to the channel no na bibiara de di nti story bi se ne de beba from all regions bibia etimi ato